ade esum wo Akim State University College mepacho eye suapon ba kwa ebwa tete anim difo kotoku man mu hanoma enya asam ketua kase bo etwa gwana beji bire ne bi na afi ni atache no mam enso ede amawo na afi Jubilee Hospital for so kra mu twitwe ene enumre information centers bi omunyom tuwe Kanyame Information Center ewo achim achikrom David Ba ewo achim kwadwakumi achim esem eye osono Information Center ye ni daso ne awurade achim krobase ena ebutuo achim daha eye de yesutumi eye agoratwifo ade agum ewo achim abenase achim batabi eye peace asumdwe eno sewa ebutu achim anyina se sanso ena keka no krobo eye adom Information Center tokuya ebutu achim odumase achim adubiase eye chidom somnyame ewo chirimenke nyankomase nana apia dai kingdom come a police evo wachirenti ya sewru god day nyametiase achim ayeboafo sanso na kosam ewo achim achiase god first ewo achim betenase achim apreku eye awrade na aye Information Center dimpa ewo achim asane adwempa gina ko jama enough bono mantamu nyaminsa wom ewo achim nyankomase achim botwe eye adom arakwa achim okumani abuabo aka abonhwea won munyina da romantic aseboyi ase etrafa puemantam bono mantam na afei asante mantam amaso pempem anya kasebo bi atie Ahenkan for oti yanka ene enumre ayame Efia ampofowa mene original adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wan mukane mumkane sanu se abe fontentan so okwa yeyere so anya asem ketwa Facebook live YouTube live ne nyina no eye Ahenkan 93.3 FM na sanso na kane sanu so ese omayi asasi su anase wiase afa na babibia butubia no obetimi atienka wa bra woso oko eye mytunein.com anase eye Morton Ghana ana afe so no zenofm.com so ko no ma obetimi atienka e dia phone etimi so aboaye pa www.ahenkanfmonline.net so obetimi akoken kan sem ni bi so on etimi aboa na afe abusuafo Pitia siasa de nsɛmtwerɛfoɔ de soma ye no ɛte sɛ twerɛ konkono ye papam ne akyerɛkyerɛm ɛde aboawura wasum amaw Ahenkan FM ye sɛ nsɛm na se ɛde akora kakyɛ ɛna Subetimanya tekusem anka preba bi na ade atwitwa adwo ho na asabi wankwa ye mbobo enu enti no na eye abadwakwa ye from se Social Security and National Insurance Trust ye twantu afren se Senate ewo ho ne mo no enti eye se adwumayeni bia wadwuma wura ewaso wohwe na otua Senate na anu atimi aboa wo daachen na ne tifuyi ahwe yei ana abusuanfo so be kai a
sidian ansanya enu ne pusu sinetefo no mchem se akura yaka na nso ye nweye hey ye ne yaka se ye beton ye nyanton etuwe de etu nkotwe de twene enu na sama adwumefo mo man mu sanso kwa adwuma biemu a ye gusu asam na ekonkon ho na Ghana man panyin na dodan kwa akufado dwadifo enkabom ekwa wodo wo man mu ya wo mo enhyam die ya no wonum edie no mutu wo mo efote kyere se de no mase bi ekọ de tosuma akomako eye dumienu enu ekọ so a kyese na enya asem ketwa enede ya na sa adwumadie no ase anu ato won sade frɛ Ghana man panyin na dodan kwa akufado se wo mra na eja wano so ene eye adwumayefo mekasa medi nkoma kakra na akora enya akwanya ogira sinpia ni apaso no pro ni minim kakra no se senate dwumadie no eyade se etumpon pa etumpon no ma ekona ni manya asem ketwa na wohwe senate wonom na wabra eye na aban baaye no mu firi ase so mototo nuoma no bibia akona nim kama basika sema utimi se nuoma ejina brane na enso no akwakoduru ba bi se ewo se senate fo wo mo enso so adinim diafofro bi di ba adi be se adwuma ni mu se de be ya adwuma ni betuma ni from na nam so amenkrofo ye tete omu sika de to wonom no mo kwa homgie mu a sebe mpredua so ma ankwa ankobre enu ntina senate fo ye o madwen se sa na tie de a enka eye ahoho fie makomako bese eye enan chafa anu ewo maye oagichemu aduosia kwa mo eton na katimi agbo mo manya sikapuduo e de aba be so mu dwumadie ni mu nanso so wase ade ba kwa ha adwene se enkrofo bia womote de ase abra no ma mo kura so womote ase ma mu hwehwe mu ye no ma som no mo twene sene ne abasa saa ensamo ehu hia nkwa na afo mani di akire wase ano na koba ya enam so ma nesinetefo sa gina sidie no omasa atwe asensan no wase ya rawo sampa esan sa senkrofo bi wono ma mo anka so mo mpade pa mo mpade pa omu sa de papa ba fie pe no omu bogu eno no odwene ho a wante ase esan sa senetefo gina sidie no omu sie no na nkono no na dodan kwa akufado de wo hu se ye ne papa mu a enka ya akwanya ka ba beboa ama ka senete dwumadie no enka etimi ama nkrofo omu mama so kra no edo musika be se ye dwumadie mu ewo mayi mu na so bibi fisra bete bayira humam ama bayira ntimi amma akese tina na dodan kwa akufado chem se sa senetefo enka wo fie be se makoma ko nan akomo to chefe wo ma ye hoji chemu aduosia no wase na nka ne kwa so an na so nkrofo bi wamano na do be hunu bia wamano chokrodo na chokrodo ikra na keye ne kwa papa so a ekensa hwe na so eja de ade awo no ene wodi enya de sukom ede no. I take note in particular of the improved performance of SNIT, which recently announced a surplus of 230 million cedis on its operations. This should be reassuring to organized labor and perhaps bring into sharper relief the unnecessary controversy that was recently generated by SNIT's efforts to offload non-performing assets in its hotel portfolio. It is my understanding that the transaction that was aborted represented the only occasion in recent history of SNIT that external investors sought to invest in SNIT's holdings. All of us need to be measured when it comes to making decisions and pronouncements that would affect the long-term interests of pensioners. And then a trade union congress if one share mudia tosoma akomako eye dumienu ase ana akwakọ pruni minimum de same nyina eto edwa yenko yanim ewanu redo sia kan kase abo no emwe eye Dr. Alhaji Mahamudu Bamia wotu franka ede ama New Patriotic Party abedwoku a wapal se wonum enanhwe manifesto si ebetintim atwerɛtwerɛ na no do makokan mu nsɛm nyina awie na vice chair etitina nya bedi ekiragya wano ena eye manifesto committee wodano wanu kroya eye mrashebedwani a wogiram de madehye won mu ofo ase ye bia batro mpeso so mprempre soafo a wo hwe adansie adwuma ensem so onibonyafo kwadwo ponkroma wode atu dwa ya wo kiremu ba amane se Ghana fo to abapa na ani pipe manyoko na koso atena abendwa no so a wurampoa anti LGBT belly ya honsanka ya buburu dwa wo krom ha ena trumutumu de yempre ena tafribonski de yempre ena we de yempe ofam ene Tunisia ni Italy yempre ni nyina do enka ebe twam kabia onimonyamfo kwadwo ponkroma kiremu a
owura wono na etu franka de ama ani pipe banjoko Dr. Alhaji Mahamudu Bamia waka ni pain wasi ni pain say enya de so wono de obetena ho akase wo ba nware nyonko ba ma nware nyonko ba ma na ba ma nhwe nyame ani ma ne obonsomatiko emfa ne ba ma mfa ba bi bone said ye benti ba bi asabi ya free ho ba na ba ma besia ba ma ba wozu kwadwo besia wa tabri enti Dr. Alhaji Mahamudu Bamia de won pene so saa anunti anti LGBT wonsam wa akwakoto se daye no enkofo bi di ya manyosam chese na MPP for do mofuaso se nya de se MPP for faso titu ni Dr. Alhaji Mahamudu Bamia won fuaso baako sei na ni nye ho anunti nanu adakora no wonya simpie ni apabi foi emo chirechire mu pempen se ono de anti LGBT ho asem no won de ko ofuaso se ke anya mra ya nke mra ne betimi aboa me de atu saafo no so sa anunti no wono kwadwo pankroma susu se ebre sefatamu o Ghana foto abano na abano kodi MPP fo akachia sane atie ya Dr. Alhaji Mahamudu Bamia bape omo hyehyɛ omo nyoma yie na bill no chimato ahodro nketenkete awuawu mu enkotianti obi fa ahodie so wo mo hyehyɛ ni nyina krogye Dr. Alhaji Mahamudu Bamia obaji atum na baba ya mra na timi akwatia gay bobo ne lesbobo ewo man mu ho onimonyamfo kwadwo ponkroma ya wono ena ya vice chair de ma MPP for manifesto committee woto ade samsu bio ya no wa oba mane achebu say emprempren kra no bill na ya ka ho asem sa anti LGBT bill no ehun komodie ne kra nsi se echen esan sadane court asem ya court kra na wa se wa hye se wo bedi asebra hwehwemu yie na timi aboa ma oman ya yetumi ya mfa mampomrika enkwankwa ya me asinkonkotuo esan se anti LGBT wonsanka ya no akwa dane enipa fa ahudie ene ho nsanka bebre prekesen erunti kota so mu se twetwe ya woguso etoato ahono adwene eguso ade ye eto ye enunti ne yente se ene yesi na nado agye atuma na so wanyintu adane koto asem enunti koto eka wie na wosusu se ye to oba ne wie na tumi ni kodi Dr. Alhaji Mahamudu Bamia hodo wa wobagye atumu pepepepepe na timi aboa wase koto nsunsu baamu ewa abra speaker ya owo piemu owo Ghana bra shobedwam omo sha da fa so asem no kura ampomyanka ni yo bill no yagitumu a eho kabo no ekowie hwanso aban so ana se esense private bill enya aban no na so omamu ni nyina bill na ebom ankura bi ena tena setintim sa bill no anunti no se hwana baba ho ka de nyina ya ade bia wo se ya shada etena se dwendwere ho anunti kura ka ho bi ena akwakopiem koto no anunti won de osusu se abrapamu ya shada etena se etuato adwene na koto ba bia mra no da no wode to keka niomasi ani na Dr. Alhaji Mahamudu Bamia betena benjwa no so a wabaji atum won ho wa wonte huntasuo wankaso ene monko mfankwa ha sei mfankwa wura ha mamfa nsimi ha saa nioma ni nyina emba esanse sabre no no ma yemu nsakiraye na de eso mo de to no mo de ato eno obetumi aboa ma Dr. Alhaji Mahamudu Bamia wagi atum yie wobagi atum yie na tumi aboa ema Tafribomski ekwatukwe enho ahwan ge bobo lesbobo no ne ho asem kakura yetwa so ewo krom ha. Said that openly, that he is anti-LGBT and he is not going to support any conversation or argument that says that we should normalize or legalize LGBT things in this country. He wants to. It's a matter of public record. His position is known. The bill is a matter of litigation in court now as to whether or not that bill went through the right legal processes before it was passed. It's been litigated. But he has said clearly that he will protect Ghanaian family and cultural values. He does not support all these LGBT things that some people are trying to promote. He's totally against it. It doesn't align with his culture or his religion. He's against it. If a bill properly constructed has gone through the processes and is legally laid before him, unless there's something fatally wrong with the bill, I don't think there was a decision that had to be made by the speaker whether or not that bill will impose a charge on the public purse. Those who have sued are arguing, among other things, that determination was not made by the speaker, and therefore the speaker could not have admitted it. Any out here, bro, for the day.
When Rasha Bedania was Jeff de Madesha were no hour of once I will be about 1 persuaso. A year Dr. Lahaji Mahamudu, Baomiani MPP, one manifesto committee, no. One and a year dream training abedi Dima Abejakuno. Only one young for Quajo upon Nkroma and our training can. Adismama so na mu akajamu pa na wonu so atimi ahwe apa obasum ko from say election security task force na chase wo na abato no omudo mani bedi akire pa na atimi ahwe ne electoral commission enso atimi adi ahyiamu a eno omu nyina no guso toto nuoma se de be abato imo no asomdwe betimi enso so akoso na wo hye eye security task force na opanyina wotua wonoma no na wono nso so ehwe nim se bibia be kotote eye apolisifoɔ sadom mekyerɛ inspector general of police IGP Dr. John Ekufu Dampare na nhyiamudi a money electoral commission edi ye no ɛna wɔde ensɛm awdo editu edwa na Dr. George Ekufu Dampare ka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ woba no bambɔ ekuo no aso ye de a wɔn ma boa mo papa nya asɛm ketwa wɔn ma dwen sɛ ekwan biara so ɔmɛhwɛ ama asomdwe enso atimi ayɛ adwuma sɛ yegu so a wɔatwe mo yɛ boaboa ho akɔ abatoɔ so yi ɛne sɛ abatoɔ no ɛbrɛbɛ so a ɛbɛkɔ so ɛne sɛ yɛato abana wie na yɛabobɔ na afei so ya kyerɛ de wadi nkunim saa bia nim nyinaa no ɔmo hwɛ so ɔman konko Ghana emu bɛdu se fam yɛ nyinaa ndwe na atimi aboa ma bibia nso atimi akɔ ɛyɛ na nimo na ɛno na wɔtrɛ sɛ wɔnam ɛyɛ sanhyɛmudie so ɛde kɔkɔbɔ nsɛm ɛkɔ de ama nkrɔfoɔ mabɔ mu tiri mu pɔ sɛ sɛbsɛb mpraduasa wɔn mu de wɔmɛtiatia Ghana amamra so wɔmɛbu amamra na nimutia na wɔn de tumi ahyɛ wɔn nsa akɔyɛ basabasaye wɔ abra Ghana amamra ne kasa abatoɔ brɛ so no yewu hia yɛ kokromoti pɛ ɛna Ghana yɛ nyinaa yɛ hwɛ anim sɛ betumi adi dwuma nanso nyinaa ne sɛ wonya koduru ɛyɛ abatoɔ bi ayɛ na udu kokromoti akotim utimu wi a kofie kopɛ ɔbɛ bitina asɛm no tiatia na no ni tiatia ti se kwakuo kɔ no nanso so wɔkyɛ sɛ nkofo bu asɔde aboɔden wato na aba wie no na kyɛ sɛ wonnim ne wɔpɛ wonnim de wɔgye na aba wie kyɛ nam so na basabasa bi akwakosi wɔse sɛ afoɔ di nyinaa no muntu mofo esan sɛ abatoɔ we no enya de sɛ wɔn ba begyeja ɔmo bia na yɛbɛto aba wie sɛ sɛbsɛb mpraduasa obi model pram no obi ahwere ne nkwa wɔkyɛ sɛ saa ɛhaw ne amane no yɛ ne ɛsa esan no yɛmpɛ bi atie wɔ abatoɔ we mu ɛno nti no wɔn bɛyɛ ahwɛ yi papa wɔn bɛyɛ ahwɛ yi wɔn nkɔyɛ sɛ ehunu yanka bia wɔn de ɛhyɛ biara ɛsɛfata bia ɛde gu akwan so. The beginning of the registration, the transfer of votes, the compilation of the special voter register, and subsequently another registration period which lasted just a couple of a week ago. We want to assure all insanity that we are poised for what is ahead. And with all the work we'll be doing with the EC, we decided on the eve of yet another major milestone in the 2024 election to come around and come and dot all the I's and cross all the T's and make sure, as we have been saying, that this year's election, in terms of peace, security, law and order from our side, and also in terms of transparency, fairness on the side of all the other stakeholders, will be second to none, so that our beloved country continue to be a trailblazer for the rest of the continent and beyond. Because it is true that when we do it this way and we keep learning lessons from what will have happened in the past, we will always be in a better place in doing better than we did previously. So it is in the spirit of that we've come today to use this medium to engage and make sure that we firm up all the plans that we've done, and we are going to do that in camera. And now it's a police sadom metre IGP Dr. George Ekufu Dampare.
abusia mayentinsim amanyosem we na amanyosem anaja abato ho nsankaye de amanyosem no na prepre ya ye kasai enya nsem kuma akra NDC fo na ma na MPP fo na ma MPP ene NDC amanyosem no mo ye na mto abon so mo bopa na Franka Kurania bedi akire Edema National Democratic Congress NDC amanyoko no aya Professor Jane na opoku ageman maami yakopia mu wankrampumpuni mantamu ni dwadifo ma bia kwa akodi enkita ho na enkita hodi animu ho ene wose wonam no watete se ampp fo wo mu sonso awiem asa nkwada mienu te classroom actual class test na sabe dia ninim dia wa fom no obu onim se ade admisua me nheda hu enso edura na adwa wona be chia ne yesi we keeping no nam yesi ha na ne yesi pilolo no odi pilolo wa champa na se ani apepa ho won kwasua de enti ani ye di class test no so about wo wiawia nani na apetu pre obo nani se pa onya apia on the wall kura nko bekwa kwaji aduro ni bi na apia chese want course want hwe no owiam utwurotu no atwurotu utwurode no atwurode ene na chamo spell odi ahenkan wasi bi ade no awie asa na wenu bi na chese mami chese bi akwaso Professor Jena no pokwaji ma chese enwiemu no abamu no endi samanyoku no mo se se Ghana fo nya omumu gidie na wo mutu abade ma wo mo de ema bank bi beba ya be friend Women's Development Bank ya no be so ema sen na ne pani ne boss John Dramani Mahama kura kirem se sa Women's Development Bank no eya man wo mo musika 10 million 20 million 50 million je bodwa fashe wudwumadiem fashe wudwam esan se mani bebre no a wonya 20 million kura no a kobetimi ede bodwa eti sa bank ne be so masen na nipo obehwe kura mpo eye Professor J na no pokwa jimesan so no yo ba afa so kura mpo no wo mo be ya adwuma wo sa bank no nyina ya mankwa to be hu be ma bi wo ma chese kromfo ya nchene no emankwa na be wura sa bank nim na Professor Jena no pokwa jiman se omo de policy kakaka we ya ba ya o ma kirem Ghana fo ma nyina agi atum bo mo sam hia wo mo kwate ya na anu adan kwafo bi launch wo manifesto ye se omo sonso se wo mo de bank bi ba ama wo se awie wo so omo awi papa kro no anwie mu de omo ya de papa ada ya omo so de Women's Empowerment Bank was a free Women's Development Bank, Aqua Women's Empowerment Bank. Was it a Yamu Wedia at the Hawkre at the Hopefe, not Ghana ni baby. Saba, Nigerian would Dahobian Sunim say, a Andy Samano Kuno, and a desa a ma bank timu pano a buy. Nemo Nyampipi, MPP for the one my rium, and on my can come and ya, dear Bisham Sanya Baya. Wam no be wia e ma akoma ene Professor J na no pokwa jiman e kirem so o man ate kwani ate poi wurampoa e ma atempentin kwa wontwetwe de wasire so ye bede enu nti e ma hwe ho obre bebrebe no mo nto aba ne bum emfa ma John Dramani Mahama na timya boa no ema ma ba be ye ma akoma so ade dia ma wo mo wasi mprempren e wasi asesa amammuo eni abato ani kura eni kwa sa abato akwayo me da bia MPP ni ana NDC ni o ya me dem ye odi osun begira odi na metra ne suo obi so odi chinya begira ho a mekwa akwahye ase kurom o se wo se sa adwini firi ho amanyosem ni abato no e wo se ye hwedi gina mpuntu onkwa so enu nti wo ka de ache Ghana fo nyina da se 2024 abato no ye kwa akoto no fagina mpuntu oso na no da papa ya se wo fie ya ja wo hwe omenso e wa chirichiri wo kan se hwe wasetenam eto aba enti wo ka de akire Ghana fo nyina se mprempre nya mo hwe masetenam nto aba
emoko boda sen ento so boda sen je ne anyo ene boda sen momoy kako amentre buwa kra den ene me se anumode me payi monko half cup ya bobo na metetefa so tese ontimi ni wakono de ni nyina ka ho bi munhwem na monkonkoto aba anya ma me Professor J na no poku agiman so no de na seven waka kwesi se aya sitre mu a age 2024 de osomfa ekwam monfa sukwam wadem enya monfa ani brapa nkonkoto aba entia ani pipia manekuo no na krono de nye ade no nua de aba enwiem oni epefoforo ka enkowia na mfa mba se na ade baaye wose ni nyina ya krono e kire se ani pipia manekuo no mo ankasa hyeda eni policy papa bi omode ba eye matrama kwe wakota hata unu atie bi nu abetwere okota hata hu ya tu nu abetwere tu enye okota ehwanum a my name is Akosua wonu ankasa MPP ni ni kwa wontimi ntro my name is MPP ohun Akosua ra nu atwera to na chese wo copy and paste enu bi nu wo mo ye nte wo se kire Ghana fo bibi se MPP amanyokoro mo hyada endi wo mo ho so enni munuama papa bi o metumi di asachira omen eye NDC amanyekuo ni nkuto no metumi aboa ma omen atumpon wura Enyina ya to Women's Development Bank. So we ya kan so ya. Ebi nso mo ye de yin se o ma single papa. O nso o mo ba. Ye ka mo so mo hadada. Mo hadada so o fi ni na e ba. Ana mo ni ana mo re fo. Mo se confusion na e ba sa. Ebi so ko me mama sa mo worry pi. Ni me kan say yes system. Enelo enye party ba ko no bre. Enye ni baba ko no bre. Enye ni baba ko na le ba ko school sa. Ko ba be ti and I know she you. And who said, no, who's the shelly here? I should be. It is an ending for your care. And there was a phone, they can't attend you. And I am passion and say, yeah, but Danny, yeah, to a bank. Yes, you are fair and fair, maybe I have to a bank. Yes, to a bus, and put to my own one and in my show. You can't say, I'm going to go on the phone. I'm going to go. Never go out to a family for me. Ani autie ye wano ana ya Franka Kurani abedi ye chire running mate the National Democratic Congress NDC amanyokuo no Professor Jane na opoku ajeman adishimamba na nyina New Patriotic Party Dr. Alhaji Muhammadu Pawumia wane na pamfo wane mo egbowura mu ewo abato mpesua iso na ne nyina no eya proba wane ebo sade ebeya Ghana fo ene ade hwo mo odane ne patam betimi enso ate wane mo nsam no matimi agina so atoba e de ama eye MPP aban no wa fimpino ne aduonu enan December 7th na na watu din se eye youth connect edin a ode eto dwumadie no eso no ene anya asem ketwa enipa kwogbo se dompem ewo eye achim odan Methodist conference wa na tesenya asem ketwa na enumu ono na MPP eye Mame abeta eye efia akoto na wonya kwanya gina simpie no so ode ne sam etodwa no anu ochem se waye obenti no ne ma a o matwa ahia no bedi nkomo ene Ghana fo ma nyina na waso wa asem bi obeso obusa eye emma o mu wo ma mianom se so wo ye oba na sabi usisuo na so near say two for say hey o ankane o boyfriend no sa kokofa ne ne ntra wo be sa adwuma no anya de so oba bia bete ase da so one ne ex abet na biem enu de ade o se eye de pa de mo oba bia so obeye o se sa pepe
ana afi penu aduonu na abato no akwa ye o o kyerɛ mu sɛ ebire bi twɛn mu yɛ tabiri Ghana de ma edema owura Dr. Amani Mahama ani NDC fo so omo embu omayi omo bu ne tro kan ana Ghana fo kyerɛ mu sɛ ne monkɔpɛm ba bi ntɛn ne yɛ ngɛmfa ma MPP aban eba ye wo bɔ adwuma mfie nan no mo sɛ won sa no de entisa to aso biem ana o mo sa man pipia ba na da kwa kufa ne Dr. Baumia enfie nan sa di pie so etimfie nwotwe emu na cheso mo keka edi ekroi entibibi bia chesa mpa pipia ba ne ba ye no wo bo adwuma etu wanya wo kunu pa ne wo hyew de obebusa bia no ayi di amawo chop money na da ho obasore kura won kan da ho upe de odi kwa koye uti wo musa krampo na bosome no ayi di ato dadaada ye obese okoye shopping kakra mu musa no ayi sika no de ama na de akwa koye onai onsamore ni nyina no ayi sika na de akwakoye odofo papa benie kuru papa benie ana abese agya no wose okwakofa exa wono na sebsebe mpiadu asakafra che petro kokra no petro otimi tomi ema ofanhye enti wono de ogidie se owura John Dramani Mahama de ono wo ye yire dada so ye kunu dada eteni kwan se Ghana fo esan so kofa no ediba de biara eda ebere bi oba ye ahokyere obesoa de gu Ghana fo so nya asem ketwa ene wo se o Ghana fo na sumu otimi ya damu bese bosome na nkane akora ye hu bi eno ntenkoda anum hyede nkakra mmofra mo ginim de wa pomde aso ye na wo mo soso mo aginim de no wa ba pibia gu ya mafra mu e wa de kyere mu wo mo soso anum hyede wo mo saka ofa twadua wo se matwam hwi mintimi ntwa sika imam diem asem de nie wanyina yo hawa wo kyere mu se wo prada da no wo de ebre wo na mpempe de Nyankopɔn da Roma yanya eye opanyini bia wo se sa mpra we oni de kyese wo musa mpo no de mawo anu ye Dr. Alhaji Muhammadu Baumia ni tirimo amre na wono so wodi doma ne ya akono anu nti no Ghana fo eni kwase ye gada no wose ye wahwa no ema nei no eja wono so betimi be ye mampanyini se de be ya setram ebetimi enso so aye mre enti akwase broni kasem wose say no to that ex boy say no to him. Arishima mani awuti ye aye na anu osadi biem eto so ekire se obesre mrasebe dwani na eja wosanso ebekọ eye nimpre no esuo sanse wacheso opanyini okoye no wode adepa ede abafie enei wasakra kwanya osofo dibra yesu anim so betim dia bo adwuma aboa ama pomde aso yetimi enso afa ne tuma pa afra ewo achem oda bato pesua so no ntino ewose yehwe na ye piano so ebiem sanse de ofu duapa no ene yehwe ebo no so anase ye piano so
ani a uti ye eye ma wano eye omo aja ogbowura mo MPP amanyokuo ni mu a womo kasa di ma amanyokuo no eto amanyokuo di ma adehye no se de be edu abato so a wonom so betimi age eye amanyokuo ni sematum na omato abade ama womo na ajate ne kan no achem oda abato mpesu aso nkomo eno no sema mi afia o x de oni na atwam woni o x sema atwam no mo atwam so on san kofa ni biem ende ensida so sa be kofa x ohun sasentede sa woni nyina so bia ba ko ye machi ante so bubu o se genti adada de ne so ye me sa be enye so na omoboa sa enwe ke mame enti ado e say mentality no ado aya mentality ejantia entim enso ebeso omuchiam eya na gina ekwan a efa so a muntam teteye ebeso omuchiam ba me so de enso ado ejantia no entim enso ana me kire wo say egina ekwan a fa so a entam teteye ne baaye so ahu ena bia muntam teteye no so no we akodia enya easy say but say mu be hia mu a apeto do ensi da ko ya mani shada mesra o keke maba ensi aya shada mani mesra me the x for some there wo ye x aye x wa pa ho sa do sa o se mudi nkomo ye amiafia mudi nkomo na po me nya ho nya ho o se x di ade ne x wo ye wo mo mu wie ya do ma delete wo contact no me do besi ho na me block no o block na ne wa delete the contact nya ho x woni na wie bi mu ho no mo de omutimi no omudi nkomo yi ade no mpe wo ta ba di nkomo ba bi na mu die sa na ba isemo wa ade na jai see ade na jai woni actually nkomo na ye be nya ba isem nkomo ba pa na mo bebo fia na de na kai na wonyo obi asmi nyo obi a na ni na na tse oba shisha adwuma kasi ama so na nkomo ne ba no jai ti man di nkomo ne mpo enti gentia no de no so ye so na wo mom ha wa be fa so obebo ho ban na ja no e ma hihye gu no ti na me ka se agise muchia no de so ne dada no oni o ti be pa match satum ba se nipa so se mi si hei na gentia dada eni enso so wo de no o ayi na ade ato no mo ntia won chi che di ntia me ha sha na no odin ti gentia dada pa denti mi so o me so hey wo fa hinu abeso hey ze ma mi ase ma okay no kre X asem ne de ye but we nyam pratwen abato ne etu ogwo ba nyam na asem o na so empressem na de ya fa David abato etu na se kete sa de anka MPP for mapa wa bio a de je mapa wa na MPP for no mu ni ho so no mo ho no ma ne nipa na no tumi ne de ma no esesa ye nti mu isia mu character no na mo na se personality na mo ne na se Ghana ya to aba na na edema na nado danko akufado so ti ase party ni di mu no gina ye ba na nado ne to aba ma no enu ti no ye nyina ye president onye MPP for nko president oye NDC for CPP for ho afo ye nyina ye president no enti ye to aba ma personality ye to aba ma party dabi nipa o president yes amamla ni mu ni de eye na nado danko akufado ne yes nyam MPP ne to aba ma no enti ato ama nipa no tita mahama eye ni mahama ba ono nkwa na ne kwan yes enti ni just watwa mu dia no watwa won ko wo be ware ye ne ye hunu se de atie aware na amamu anya ware o eni ni jaye enya no o ya example me the example we dey mani nyam na se no anu oye dabi empracho ba to man kakraka ya eti hei ya do man ni nyina so so empracho de me ne adwempa ya mia ne decision o mamu nyina de o de bato mpra ho sen na se no mpra na se dabi ntimi nya mpra mahama ntimi nya ya mpra sa no nti ye ja ya mahama ya former president onye ya mpra no e mo den ya to amani nya na ya adwe ba akoto aba man no
so o meboa yen ya sitnam nyam pena sam o na se wo kan sa akra na ba bi no so kra madwu hihim san se wo ka se ye kan se enye ye nyina se wo wodie de wo mpena de ntimi me kofi mensa me ne me pena dada bo nkomo enye adwen sasa oh yeah oh yeah ba do be na me ru afwa no ma fra na ya chechire ho re na akwa na ba he oh ye bo nkomo pa tano ya my personal decision personal decision but on mind there na wo no ko man na te se wuku an take no di o ma ba tutukun ho da bia ndi ma me no onyai menim enye ma me no wale ndisi ni adwen da bi mi busa chiban me busa ana me boa enye ma me ya okay tinyam prasam okay sike ya zani ya dikanko so se kwa ya yo dan fan ko ho adie adie ye fasia no o krom fasi he wadie amacho wase afo wa china nko me zadi me kokko dia Yiza mama me ya adwuma tete o. Adi m kokko to ayeka. Me o twa ni to meso abinya. Ti mate. Se me na me busa. Adwen. Ye va ni sia. Fesi he o. So no de awade de toto. Da bia ma ne de mo anfa toto an de empre no. Me mitia me empre no. Tina nka me so me de. Da bia ho de ja. Asamba to yen. Abeko amana samti anka amana samano amana pade anyam plan sam o plan so your personal say plan personal say na ware personal no plan so your decision wow okay so bo timi ka say me twem plan 20 ansa na wale tweetim gan che say Ghana for nti Ghana for ma nyina kwatwem plan 20 years he said yanti to amana ye mu bi de ye betimi ne ye x asa atena ye mu ni beti ne say it depend on your maybe na make no nti ono so dia no o so dia wo fie no de wa wasema jo dana se so mahama ye ex yes ex boyfriend yes o mo na tena o say husband so po I say a boyfriend yes o boyfriend but the nyum kwa tattoo DJ boy so ya fast okay ya no you too mo no say DJ thank you yes sangi na obo no ayanyu obo oi okay o say obekwa ne ex boyfriend na nka na dwen no atete ahoma na te ti wanya nko nti wabama no abama me bonyo mami papa Okroma say bedwa any amanyo sem say hure my any jo me any dwa my boyfriend asemi Jubilee Hospital any yade an say dey sitie bia wo betu broken heart touch okra kwa no makoma 24/7 e be gira so am akoma na ya tia ma adaba bi eda say dey tira betre yasema broken heart abetete wo pompa ye gu nipa no so unya broken ata fire mpibo bompa ye gu ni so na gya hyehye no enti memewu okwa ye be show kama lab wo hodomo bombe show kama hwehwe mogam ema yade bi atete obi ano yehu antenatal ba fa yefu anko wa wawie postnatal care eno nso kama pa ye show when you krom counseling unit ho eye clinic ho dental clinic omo diabetes for nko clinic ho HSA hypertension for so kwa clinic ho kantin waduane e depa insurance ye adwuma e wo Jubilee Hospital Jubilee Pharmacy so omo tonro nro no ne boofo time bia beko bia na po ahomachi o time bia o ma bia to no mutafa odabo abo kwantempo ne so amantan sam so ne so e na behu Jubilee Hospital 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241
784-645. Now only empenifoɔ Jubilee Hospital ntwetwe nkomo. Wadaroma enwumasua eye ade a eboa papa. Sebi mpduasa na wiase na enamu no ewo se wonya nimude ye na wanya eye nyansa ka ho na watimi de abobra se wo nyansa no a na woni nimude na eduru ba bia wasem timi ye mbobbo pa na eye Akim State University College Samen Kantra se wonum aba asetena pa womo enamomo so ma enei etitiri ne ani ntira kukudamfo enso atimi apiepie mpatam anya asem keto akora na de hia nyina ne se wo hwe eye enwumasua hyehyɛ pono no so a wɔtem sɛ menka nkyɛ sɛ afempinu ne aduonu ɛnan ne afempinu ne aduonu enum 2024-2025 academic year no wɔafiri aseɛ a wɔgye ɛyɛ adesuafoɔ mo a moayɛ krado sɛ ɛyɛ first degree program no mobɛhwɛ na makɔgye wonim diama mo nsa kasa bɔdi krataa no wɔsɛ apono no mu abie na ukuta SSC wasi ABC mepacho ochesa kwenya da obetimi apply na waba be your first degree programs no enso ho eno ensusu achi no mu amuwo eye school ntuaso mu no amotwere wasi wo chese mususu mu akwenya so betimi apeke mu forms no na bibia so etimi akonkanti admission forms no betimi akopeke odie na bibia so akonanim mu amukuta HND ana diploma bodin krata no wasim betimi aba be 2-year top-up program enso ewo eye na so eye na bibia so etimi akonkan mu amukura eye ICA Ghana ACCA CIB CIMA mo nyina na kwanya da ho betimi apply na sanso ana wedding fishia eye aduonu enum ede aircraft 25 years and above no wasem kan cho se wu se no wo ye obi a wo betimi anso aba na waba betwe entrance exams no sa wotwe na pass a otido na akro no dem we na mfa se okuta SSC abodin krata na se wase abodin krata ni bi okuta bi a ni nyina na kwanya da ho a so betimi apply na normal akonkan me pa cho e bia wo de na wotwe ni mu no adaje ni eposo etu ntimi enya bre e ma magi ni mu de na wo se na wotwe na wie no e ho enti weekend programs no eno so e koso a enye asem ketu akora wo da ye so eni se wo betimi enso akwaje eye nimdie ewo suapon mo na agya onsetimi aka suapon abodin krata ni ebia na utrim po nyina ne se eye Kwame Nkrumah University of Science and Technology na obekode a wo chese men kan cho se ene wotwafam na tonkwa mu sanse KNUST no na tenaye a wode abepiem ewo eye odane ne mpatam ya no no eno ene eye Akim State University College no enti se obi ekọ eye Akim State na ososo ogbo moden ekọ KNUST a wo chese men kan cho se munyina mu bewie no abodi krata no soso ye enim eye pe enti adenti na wo kutokumam ya na wo ha ho atwa kwantentere enso akwakopie mu ewo eye Asante Mantamu ehon mo kwa babiadu tiri betokra ne nyasem ketwa o school fees ne so ya abodin mo na enso so Akim State University College ama bibia nso aya affordable a chese wokwa bibia da form kama enya asem ketwa na ngoma na yesua no oba no eye sikasem ni dwadie mu a yesua BSc Marketing, BSc Accounting, BSc Banking and Finance, BSc Human Resource Management. Me pacho engineering programs no eye BSc Electricals or Electronics Engineering and afe eye BSc Computer Science. Wadaroma oto ye dey ye nyina ye kwa be fonten tan so yi na ye mpeke ye forms no enso so ewo ho eye www.asuc.edu.gh www.asuc.edu.gh na tese ebia ma ho enya bia ma o se kukuro me pa chon hye no no adi su kama na etimi enso aboa ama noma enso etimi akonkan ede amaw me pa cho ye free 0558 63 39 57 0558 63 39 57 na 0207 163787 na afi watimi so ene mpayfo atwetwen komo Akim State University College no was say a discipline, excellence and development, the greatest name in university education. Ma yanko yanim ewa numredo nsia kan kasia bono emwen. Ahenkan FM. Edem na anu ada ya tikromo anomo ana
akyerɛkyerɛfo a wonom ɛwɔ suku ahodoro mu kyerɛ wo mo mpɛsɛ mbɛ akyerɛkyerɛfo ade ɛyɛ so mate atua tentasu kɔkɔ pepe abanim sɛ sraw adan ya nneɛma ahodoro baako mienu miensa bi wɔn a ɛwɔ wɔn nanso aban no pɛsɛ wɔtwea kɔ aseɛ fa wɔn asikotom ti yɛse wo ne akwada di agoro de bia yi no yi dako wɔbɛkyew nti ne yɛse sɛbe ɔkwaso ya ne ti ana agoro no egu se ta eje ta dia na wani so atonwan nti ani ya teacher fo so mani atepa no nti saban so no mbekɔ si na nako akwa anwan chimba ho dia eni omo so ne wo mu ebekɔ pilolo wo hyempa na se na omo so ahu sɛ yes amagashia eni emu ehu amaga ho wo mu kyerɛ sempanifu a wokuro mu anom aban otisue pɛso oni wo mu di koto mamenhwɛ to agoro agobɔne entre enti eni omo so enchele kura mpene wo mu ni omo tie atua Mechira Colleges of Education Teachers Association of Ghana sitagefo tuatia no eno wasem nandroda brebro ma ba tonti wo mo ne empanifu a eba no eye apadie hu hyehyeye a wonom ekwadrim edimu ntintima kokohyiaye eye Ministry of Employment, Labor and Relations and Pensions wo mo ne wo mo ekonkunyasie yade we de toa no we de atoa Fair Wages and Salaries Commission for eka ho bi eye asoa wonum ene hwe sikasam so wonum nyina eka ho bi Ghana Tertiary Education Commission wonum nyina aka ho Principals of Colleges of Education wonum nyina aka ho bi ene omo konkunyasie wo mo asam a edo makoma so wo mfanto yade toa ne enkomone kwa awie na kyese aya asumdue na nu mo na sitagefo ekire mu se wo mu July bosomi akatua no saban se omo tiatua mu so twa fecho alata be mo so ntua o makatua no mo se mo nkwankwa cha de mo si da bia ena July akatua no so abu akam eno na mo so ma sitagefo kire se tabro no mo de to o mu July bosomi akatua no so no omunyimfiri so na ntimi fa asundue mbe na saa de na chinchina twan apetampe strike no omumfra se ye de agu ene no nso ho nkomo esoro no nso nko ya mpanifuo nyina agi atomu so ombekọ ho nhyehyeye na ntiase apama ba mu na timi aboa ma yi atoyie nam so ema so afo no ene hwe apadie adwuma eso eye onimonyamfo Ignatius bafo awu a editu dwa ya no wochem se enkomo die no ne nkomo twetwe nim nyina mu no wahunu se sitagefo ene aban na di niye aban no so ne sitagefo adi niye enkomo twetwe nim no wo mahunu wo mo chemato ene wonu mu oha wo mu famu ni ade nyina aban so akuruche edi agu nkrata so wo behwe ayedi nyina ade ama wo mu onimonyamfo Ignatius bafo awu a esan so de tudwa bio ya no wo kirem se abani se na skate asi so kwakwaji humasua ba be ye kyerɛkyerɛ ni madam bane na ne teacher ni nsunsu ko strike ntani e bi atope afa jandi nkruma form na mro motrum kwa medam e bi nsunsu ba fie e ba bua ne maame adwuma e be bebre wo ba bi ko bu crash na damfo nkyɛn enti teacher sa dan ya teacher leti wadonko ene ye strike day enti ene onimonyafo baafo awu a kyerɛ sa nkwada ni nyina se na wo maji atum so mekwa kwakira de no mo nhwe se asukufo no beba suku duduom na adekire ne adesua timi akoso. We have engaged in negotiations with reps of CTAC, and I'm happy to inform the general public that we have made very significant progress, and I want to believe that from here it is most likely that after tomorrow the teachers will return to school after they have had consultations with their council. Ahenkan Akan. Eni awutie ye wano ana yeso afa wo hwe apadie nyuma ensam so Minister of Employment, Labor Relations and Pensions. Onibonyamfo Ignatius bafo awua na anu akire ana National Trustee Edema Colleges of Education Teachers Association of Ghana sitag owura Maxwell Bunu so de tu dwakye so onu fe wo matiase ni omo aka ni nyina no omo so behwe e de aye adwuma ma yie atoyie.
And as a national SITAC trustee, I don't think with my experience here, it will be prudent for SITAC to remain on strike. So as we have indicated here, we would certainly go back and convey all the issues that have been discussed, approved of by the officials here, SITAC inclusive, so that by close of tomorrow, with the consultation with council, I think we'll do the needful, because we cannot continue to be on strike forever. Certainly the concerns we have, that's why we are here. And if those concerns have been addressed, I think it is just common sense knowledge for us to get back and then do our work. Jeye waya national trustee Ademasi Tage Kuono Ora Maxwell Bunu. Nyamia sisi ade agya bibi akoda amafo adwenkyera won mo de ababa komiedu bi na ya nsori susan se bre no ya hyedodo na nya agu awie na Facebook won mo na mewei na akua mo abo atenkyere mu se Abekuma Central obodura mu atese nkrofo abia to anya asem keto obi etie na okyere mu ese Dr. Baumia breaking the 8 ne de amanfo pa omunni nkyene boto womunchi omunmu ten ne betene nkoye pe ebeba so breaking the 8 ebe possible na ochem se Dr. Baumia de oto abama na watu abama Ghana dache watu abama nyuma watu aba ama mmabunu owie no achi na ama dokuya esiama ajei wonu ye parliamentary candidate de ma okwaikwe North abato empesua eso na adumazi Alhassan eno no so de ne dia dia bai na onso kire mu se mo ni adwuma wo se abo adwuma pa na emomu no wo bo eye ne papa nso abaso Owura Charles Amisa awowo ajari krom okay odoi ewo eye tema ana onso kire mu se Ghana yehia eye enipa mienu ametimi aboa we need two team Dr. Bawumia na enye one team dead goat JM sa two team no as kire sei na one team ne kire sei sanse one obi anu on mo na mankonam se JM se wo na you ho ne running mate na Dr. Bawumia so ne running mate to ka se yehia two team na nya one team a ekere sen ye Baba Mahama owo ase Baba no sade Mahama anu wo kere se Ghana fo ngi Dr. Bawumia ndi ai no monto abama no na obebo ama Ghana yen kanko atimi akototi na mom alternative ne de wo se eye empty hwe nim wachia Prince Opoku Edusei Deputy CEO DVLA yate opanyine echiawo Shamaba Edna ana osu kire mu se ene ono isi no de na ho apaso acheso wo hwe na chimprenya asem ketwa wo totoma ne ma ne isi acheso nya asem ketwa akra wa electoral commission ade wa ya odai won so de no yaw Isaac echemsa Ahenkan FM ayiko achema boabo na yaw Isaac so ebutu ye da se pa justice so waka asoa na ono so kire mu se hawa Bawumia betwa so o chese oto aba de ma MPP a wato aba amadaache na oseme nka nchem se eye voter exhibition no enso gusu a ekoso ti obi afa ne ho enso enjim awuja ke dalali bekum waso ma biatum akese nya asem keto akra yate why Christo kafra Christophe Electricals Christophe Electricals so ana jawo no so de de atum wa hanoma enya asem keto akra teacher Kwadwo Tepa enyina susu ono so de de aba kwame na acidity mu de mu bekuye o ade na abo agise onyenwen wo sesa no so ka de yi ko mesa platu so de aba nsiraba aneka de de atum teacher constitution hwemo ase wone de so de aba crespo fufuo ono so de atum anya asem keto aye bre ni ntimo fa nche yen na yemfa enso ensi
Mami ya. Ebusa dia si na mayanda boafo ase atani ate wo wa obi ni nua ba Esther bo ahema wa dey produce ya piapia ne ni gumu